na medase se yehu nton ne emmoa enam so ba ya yedomo ye boni beka se symbol na se emblem na saa no se miedwenani a fa ne se miedwenani a mechiri krama ya na se woma a wo se mepe krama bewe se me Asakyiri ni a wo se menim abo pete ye ni enhia wo se mechini pete ana se wo se woma me pepete bi di dware na me be strong me be like me timi ye den osunsumu etesana mmoa no de said ye yokuni nware yokuni no se aboa no odi kai ba ye na amode ne ye mo akene boa no nso abeka busua ho akene boa na kwaye ho mu ade wo mo ba no wo mo tumi ane kura wo mo no eni sa moa no wo mo na se wo mo pesu wo mu ye bibia moa no wo mo bisa wo mo ene wo ma mo wo akwankyere bia ndi e ka so obi akene boa na boa no wo ma nananom akwankyere wa bra wodi abusua nanim ho asem ena ye kan ye e ka sa akene boa na kire sa boa obo abusua no ho bai enton be na obo onchi pa ne he wo hu nton ne na onim nchi na onim de ochiri mpo mit cha so na wo hwe ya sa ba akora na ase na de bisese na wa ha na akwa ba wo mejo so emunu na we de yenche ahefo no e de atoma nim se wo be se mote enton ase igase enton ene de ade na enton mu gwa hodo sen na de enti na enton wo bo no aso hu de enti na hia de panti na enton wo bo no hu na hia sempa ne sen na enton no gwa hodo sen na yemfa bi ne na dase ne ya sa yedai ato so medase mede mu yima medase ewura chas sama kan cho se empani se kukuru brin so de begama kompi popo no nam ne nche ai esi abo kukuru bini o so de begama kompi popo a onam ne nche ai ene fro ya kan se show ya ekoso ya na se dwumadi ayi die o ba so wani je ho pa na wo ye utie ye na wote akan kasa se a I say over like it was Miss Chas. Meet Chas. Oba was in number view was here no subscribe no was sending said ya mo ye bibia no wo mo phone so no monyane sa ene ye kan ton ehun asem ebe kan Asakyiri enton Asakyiri ho asem Asakyiri akanfo ye nton nyina no omo no na eye ka Akyiri Asakyiri na eye ka Akyiri
Yes, or more catching in from almost a chili ho. Nay, dear, or more a year Asakyiri ba penny Asakyiri busuya otuano ya frena na foruwa Nana foruwa no na one na himfo ne me matie na tete ho no na nipa wu a ne eto no twene sesebe abo adwai nana foruwa na ne dishi wu ye ne ekoto no twene sumuna so Akan sumuna ne ya kire bola baabi a ihwie ne adwumade a ya di ne ofie nyina ya prepare fie a ya fansa busudie ne ho na ekotugu nti nananum baabi fo frɛ no pampim sa nti mpani so to pampim a no atukuru obekokuru bia mu a gise uhunu sa bola na ewo kurokotia ansa no wuram nana fuwa dishi ewu ame akoto na twene sumina de enyi nyina aye pra akoto agu na aye dosi ene ase esum ho sumina amra na aye to de enyi nyina agu mu no na hipu sa esum ho ono na ne nana no mu ko na o makobola no so na o makudi agro ehone nkwala ne duru wono omuhu se omu nua na wawu ono ato na atwene wono mpete wo wiase nyina egunu so de wo so nani de wo twene to de wo bone na furumu adi ni nso no Kwalamba no msina na behwe pa mpete bebre bebi pa egu bola no so wono na yenua na amukoto no twene wono omu nyina agunu so na omu twetwe no di abrewa no koe di nani krutu awisi ekohwe se sa sede nkwala ne kan no koe ko hu se empete di ne dehye no enam Oba fie no oba kan na busua no mema ewo mu nyina atena ase enofo wa odi na busua no nyina atena ase mema ewo mu kan kire o mu se dabi enadia makohunu ni sumuna so dia ase yechi nsese yehunu yenzu yetena ha no yenhunu bi mpani nsem da Hey, yanana na ekoto no twene ye no me amede mani krutu awisi akohwe empete gunu so a omu dini nam ama me kura no mahunu sese mi wu a me huni mfa so ade amako hunu no ne nane de aseyechi eni twemu a nipa wu entutu fo mo mfa ne nkɔhye ho Asakyiri fo ene ma yehun sese nipa wu a entutu fom Merci Asakyiri fo no wo eye wo mo no ene ma yehun se nipa wu a enkotutu fom na yemfa no nhye ho evi said ye na nafori wa akohunu ye no kire se yechi tini mema no onu omuhye no oka kire om sefe ade a monana no mabeka kire me nne no paya ma medimani akohunu no de mehunu ye no de ese ye kire ampa enti firi ne kure nipa wu a mesre mema ewa busua musem nkotutu fom na monfa ne hye wona monkata so fi se be ye de se nipa dasani awu na be kobola so na emu wedini nam na no fo wa ne na busua ne nyina aka ye no omo da so ase agitu mu se de abrewa na aka no omo de baye adwuma efiri sa abre no ko no obi awu abusua no mu a no omo kotutu fom e ma no mene kotodwe
ne de amu na tum ne akata so firi ho no ya hunu abusudie bio enti de abrewafu wa aka kire na busua ne se mo ampete na adi ye de hye nam de a ne se ye kiridi a ene mo ano mbedi ye de hye ne nam no ye befre wo mo asi echi na kasa ne nwrofa so ese akokosachi pete na efre ne kokosachi pete oni na wiem se me kan na se wonti ase afre pani bia wonimu de na bi sanse e kan kokosachi a oni abo abai pete efre kokosachi na abusuan Asakyiri emu mema ni mu brabo papa ye kasa ntememu ni wiase ba bi Akan kasa koduro bi a Asakyiri fo wo sika papa na abusuan no ye ketewa bi efiri se omo nkan omo ho enkodomu omu ni brabo omu na bo branya sika di bidi bisie ye nasam to omu ne se edie ne edi tu asem no ho anamo omu se hwe de edi ye kaaye no yasie enti wo bi wo ho no omu kofa ba nipa hunu se wusie mebi kaa ye befre ni sika eno na ma yenya adini sika anka kan ni edi sidie na ni edi o abo odansuo mu bi na no kenkai yakenka abo yakenka adwi we mu nyina no nananum ye wadawroma na sidie no ye boni be fene calories if it fit be sa ayesa abo na nananum esese firi nsuom enna se obi kona se obi gba anwema na se bisafo bi wo ho a na ogu waso nkra bia ni ana wo hyabire ni se na ebesi kina ana se na ebesi daache saa ade fita no ene na nananum ede yesika emre bi atwam tete no tete pa no ene ni ade na yesika enti Asakyirifo no timidi bibi di bisie no yes sika ana nanamwa mesra wasia manaka Asakyirifo na ma ehunu se sika mpoko ase nsuo to a ne nyame ache Ghana ache ya dodo de nkankan asante nsuo to ne nsuso ane tini wi a nananum awi abo no mo kwa mbohun se sika mpoko agugu nsuso a na nim sa ne ya pia eno ne ebobo ana ebefre ne sika mfuturo wi se eno de na ye mehe eti se anwa bibia nimu di yese sane sa ne nyanyina ma ya se ewu sika mfuturo anwa ma nananum Asakyirifo a omu na ma ehunu se wo bobra na onye sika etua wo ka bosume 200 da se edi 10 cedi ni edi 10 cedi ato omu na bobra si ebie ma ebi ka enti ebefre edin sika yesi amanaka na yede bobusuan ho bra ne efre no sika mesramo aye wo mo a ene bra na sante ma kokon ani adi nkuguo nananum abre so yenka wo hini bi ya ne nkuguo koso no na sante fo kokon a epia do ma nyina ani adi eko ni ekunya ni anu ansi ekunya yi anti wo mo ko di ekun mu no nso ye bebre ono onya akwa ba afie nso ye bebre na se okono wa ma ebeka ho asem sei okosa na wowu enti omu netu asante manfo se sabiara ye bekono aya ye nkono fekuo emusuan ton no ye nwotwe obabu bodua na bretu Asene Akoɔna ene abusuan ka ho nyina din fekuo nwotwe no mu nyina mu nkosa
mo kwa yɛde ayom so man na edi sananim sahene ɛwɔ nsraba no yɛka nsraba ya tete ɛhɔ na no mu dwale tuo duro mpentoa duro maaduro wisɛ na tete hɔ a ne yɛkɔ saa no ne yɛnim ade yɛfrɛ ne tuo nti ne yɛde aboɔ mmaa yɛtumi hyia nisoɔ wonie minie mɛsi asase no media wo sɛ wodia ne yɛbɔ ma wo a wobɛwuo no wawu nti yɛka nsraban a baabi a nanana no mu dwale tuo duro yɛdware pentoa duro yɛdware ade a wokɔ sɛ ɛbɛtumi yɛku wɔ no na akɔmfoɔ no nso wɔ nsraban mu na wɔn ɛyɛ ho adwuma na wɔn yɛ ho adwuma no wɔn hu sɛ ne nyinaa no ne mmoa yɛ nti wɔn tu asantemanfo fi sɛ wɔn yɛ busua a wɔn tufoɔ ti wɔn tu asantemanfo sɛ sɛ yɛ kɔkɔn a yɛ yɛmfa yɛ dɔm nyinaa nkɔ saa yokofoɔ na ɛkɔ a wɔn nkɔ ma kwansrafoɔ no yɛ kon so ɛkon sɔre a yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ a wɔn amu na sɛ wankɔdi mɛma sɛm bi a wɔbɛkɔ aba wɔn na ɛkɔhwɛ kɔ amu ahunu sɛ kon na duru ha na wɔn kɔ no wɔn de amaneɛ ba yɛfrɛ wɔn akwansrafoɔ nti akrama mintafo wɔn kakra therefore kede kafra meet charles na wɔhwɛ sisi a wɔhwɛ subscribe na like na ɛka asakyirifo asɛm ɛna afutom no ma asanteman sɛ yɛkɔ saa yɛka sɛ yɛkɔ saa yɛka sɛ yɛkɔ ko teteme yɛ de sa ɛna pre territory ana asase yɛ de sa ɛna na ɛkyerɛ sɛ metumi nie nti na yɛkɔ saa sakyirifo na miɛhu sɛ ɛwɔ sɛ yɛ group yɛn so fake no ɛbɛbɛ nyinaa na yɛ asakyirifo na ɛkyerɛ na nyɛ saa mekɔ break aba me ba na bɛtoa so therefore we the now kromo na me bem better free one na to so asakyirifo omo me hu feko wi say yakosa yen feko na nye de enko de ne to so bi na wada romana nanom omutu asantemanfo no asanteman ye ne se de asakyirifo kan no na ku bi akọ ye bia esan se busuan feko ma akọ nwotwe na obi akura ne dom na wodi je ne man no enu nti ebi kɔ ne yase tɔre ne yefrɛ dɔm a na dɔm ba enu ɛyɛ kunu mu na wɔn kan sɛ ne nkrɔfoɔ bɛ kura no wɔn ayɛ sɛ kɔtɔkɔ a wotunutu kura na ne mɛta sɛ afifi wobɔ na ba na wotutu ne nkasɛ no wɔde beku sɛ deɛ yɛto agyan ɛbɛ frɔ ma asante kɔtɔkɔ wese ukuma apemba kotoko nko a enu obetumi atu na chiri nkase no ma akuma akunum enne di obetu obi ebe fifi na di ebe wo obi ebetumi abowa pie enu ne ma ebenye edina sante kotoko ukuma apemba ba no eye busua no ne ma yenya asa edini no asakyirifo no a odi aze na omoni abusua mu nyina mu ketwe bi obetumi anante akwachiri pa no akote se abusua bi di asakyiri yabesra mu tete de na asakyiri ni yema ne nware asakyiri ni se ba bia ye nante koduru se asakyiri ni tie bia no na ye fa ne se wo ye boja omumu na apapa ne bia kodi wonti ne efa so ye boja ba ye ka boja ba adehye abusua na ye boja
na nani wa na wafasi odi na ade ni nua ma no moma ahemafo ma na di akonwa omo na ye boja busua bi se omo no ohene nyina firi awutwa abaakum na de ye kan Asakyiri fo de omo ye bi aboa asante man omo futu omo na montutu nyina mu no omo boa asante masante nso tie na sopam no yakudi nkunim enu nti abaye danchiramfo ntam ne bepem ne okọ danchira na okaka se meka feyi ase kwasi feyi ase fiada intim jakari asefo a na don sawo okodun kwawo kurodun kwawo eni go so ba ha nyina chesa enso mi na nim dun kwawo na sisi kwa ho nkete ni afuru trin kwata kurade ye konzema eno ko dun kwawo ba bia dun kwawo aduro utumuja ene kodun kwawo na ka kanfe ya sifiada nesi ya duura himfio wana ya santini anya dia ubasan onsai so omo wira free na uka kai omo se fiada bi ena konfo anoche ji asante fu free denchirafo nsemu asante feyi ase amansi feyi ase a no wakai wo hene ya fi se denchirafo no omudi yeso chere enunti yemfanko ho na baabi a yakansie no Asakyiri omo futupa ni ana montuo panti asempete na de omo beye ye no na nafu we kan se asade yi de yechi na be fere omo Asakyiri nti Asakyiri fo a chine boa eye pete eni apan Asene eni Asene apan na Asakyiri de omo de ne pete endi se wonam ba bia na akona ohini kasiye biti ho na chini yesini so ni aye pete aye chini ye ni ti ewo soro a na ye kan kire se oyena na no Asakyiri fo omo fura dance se benso ebi na betena kontanse ufiri so dua abodi ase abrenkase mikuru mukwa no ufiri abrenkase anu oduru kontanse omono eye Asakyiri abusua kase na ye keka ne sie nyina no bukumu no otumfo ayete ewa Asakyiri fo mu na ayete ewo enti yeli besi ya mesremo mumye ndi adwene dachi enkofe frawo midamase na so otumfo ayete na otumfo ayete na na eja ho akọ ayete na leto bebem miticha so na wohwe na akira sese fo omufare ba di nti kasa Asakyiri a kasa horo faso nti abeye Asakyiri omakra Aduana so machines de ne pete ana kokosechi no na kasa yesa be fan ton foforo na edi ho nkoma akiro na ye twa break ye ko break abasisia meet chow show and I na the business wa ha or therefore that's why you should be free to be catted to be tre
nana ɛfa ntɔnne yɛfa bi ne na akyiri yɛsa afa bi nana de kan ka asakyirifo omu abakwasam de nti a ɔhene bi te ase ɔhene bi tena dwam na ne kyimie no peteti ne sisu a ayɛ ahyɛnso do akyerɛ sɛ ɔhene no ne nkyi ɛyɛ asakyiri ne ntɔn bɔ ne asakyiri ntɔn wakyerɛ mu nana yɛ na amanfo bɛso mu ho aduana soso omu nkyi anaasɛ omu abakwasam kakra deɛ na wɔwɔ kafa ho atiefoɔ ne ahwɛfoɔ deɛ yɛka kyerɛ mu ni nananom aduana atwi a abrɛ yɛ ade ɛno nti yɛfrɛ wɔ mo sɛ aduana twi abrade aduana twi a abrɛ yɛ ade amfa amrɛ wo onye aduanani a wonka ho me ka kyerɛ wo na sɛ onye aduanani a ɔtwe ade no baayɛ no akyiri ansa na obohunu ade kora ɔtwe ade baayɛ ɔtwe abrade dormaa ana yiwo mu piesie aduanafo firi dormaa wɔn kyi ne kwagya nkunan bokuro nsɔkɔ kyiri hɔ baabi kuro bi wɔ mu hɔ yɛfrɛ hɔ bokuro esan sɛ hɔ na aduanafo firi yɛ nti hɔ na wɔn kyikyiri wɔn kuro nti yɛfrɛ wɔn sɛ wɔn abokuro yɛka abɔ ne mabɔ kuro nsonsono yɛ dɛm kuro abɔ ne sɛ egya tɔ mu na ɔman na ahyeɛ yɛsi kuro no abɔ mabɔ kuro na kyerɛ sɛ dom bi abɛtena hɔ na kandifoɔ baayɛ a yɛfrɛ no ɔhene no ɛna bɛtena hɔ ma nipa bɛtena ne nkyɛn nti ɔno deɛ wabɔ ɛna kuro na bɔ nso ɛwɔ hɔ anamo hwe abrade ɔmo firi kwagya wanchi nsɔkɔ kwagya nkunan bokuro ɛhɔ ɛna nananom aduana ɔtwe abrade ifiri ɛhɔ na akɔ abɛkɔ akɔhunu boɔ na tokuro na nananom firi mu pie na ya wɔbrɛ na wɔde wɔn na wɔn akekan nkotodwa si ani na wɔn akye sanye nti agu hɔ na wɔn pɛsɛ yɛkan ho hye na yɛnyagya na bra wɔn firi boɔ tokuro no mu pie no wɔn ba no wɔn de kraman na ba nti na kraman ɛna di wɔn anim na bra wɔn kekan yɛ ho boɔ akuakuo soso gya ne yɛnyagya mu no bɔ kraman no ɛkɔ kraman ne nam ano ɔkɔfa nhaba bi mu na nhaba mi emu ka bɔ mu no ɛdalija kraman no dwane kɔɔyɛ no ɔte nhaba ne mienu bi tua na no ɛde ba ne ɔbaayɛ ohunu sɛ ne nkurɔfoɔ no amoyɛ musomuso ne ɛtete hɔ na awɔde wɔ mu no ɔde ahaba no baako tu gya no so de baako ka ho no na dalija mpanimfoɔ nti hwɛ wɔtwea na abrɛ yadeɛ yi awo ɛde yɛ wɔtwea na akɔfagya ba ɛne yɛ kraman no wama yadeɛ na kraman na kanfoɔ asantefoɔ frɛ no ɔtwea mesi obi ka bisa sɛ aboa bɛɛ ne ɛfrɛ no ɔtwea ka kyerɛ sɛ yɛ kraman ne ɛfrɛ no ɔtwea ne ɔtwea yɛ asɛnka ne awo beku yɛ yi na yɛmu yɛntumi nsɔre koraa ne anante na opie na saa brɛ no na dormaa tɔkwa bi asi ɔmo ntamu ɛwɔ ntaafoɔ mmienu ho na saa ntaafoɔ no nyinaa di nana kwafoɔ akoto akonwa nti ne ntɔkwa
epese si ho ntaafu mienu senka ketewa di a na panina di enso we di amasa na ketewa na ni ade ne che panini nti bire bia wo ntaafu a ketewa na ni ade ne che panini ebira ade panini ko di ade no ketewa na se wompene ya dane ntokwa enu o ma me bo aboso se besene mi enko kakra na so osafo mu nsu a wonso nyame besi ohini eti o mu freedom aba no akwanfo ye aduanafo o mu no ohini chi amepoma abubuma ba na si so o mu de ekonti o mu sisi ekohye mu ni anwene ye se ya nwene wie ya ansa ni ekohye mu eno de obi ani enti ono o maame de no ba no wodi ni beduru akwantimfi no no obetume na me nko na me wo ho na me ye be ma ne ye de mema na kosa osidimachi antina ma obi mekuku mburu osisa adom saa nkrofo ma enu opia wo mati kosa odo mo ba na obekofa akwaja nkonan baabi a omo no firi bo no tokurum ba omo nso ba na omo nso ye aduanafo namja ya betu enuanu mo ha dia mo mesene na mo fatumi a mo di firi bo no mo apie no en mo yichi dom yen kopa baabi ntina o mu nyina di a kire kun ya umbepie asase ni kura ye fere no doma ye fere ho domuma edom ma doma ayedi ye Asakyiri mu abete ayedom ma fi se wono wo ma me de no ba no wa amfani nua no amfa busuani bi afi se ma me na anya ne ntam kura no amfani ba na ma anhwa na antoko ebesi wa kwamfie no ena ma me no mpese entafu a mufura wutwa ba kuma ba na mobakontokwa fura ho se edom makuru kasa bia bi wo ho ntu ko buna asase nyina na nanoma mantifi famufo ye ya ha ye fura wo mo sesere sofo no wo mo ne do so papa asase bunu do man asase bia bodu so fi se wo ba no hia wa he be ma besene pa na obedi kura yinya ba bitina abenya ne wo pia nkrofo ma basa ye fura ho edomuma yesi doma na omunu every domano omo ya wi se hono omo betina dia sabre ne jani wi ase to jana omo aso no ombututu bi no omo dia se so asase ano omo nam kwaye numa ne janu yaduma no omo aso omo kwa ne yadura ne janu yaduma ne aso omo suso ya ijanu sa wasase ano omo kodu asuminya na wisie ewo ho dada ana do ma vo ibi za se na hifo na te a ye di je so asase anu na mo nso mote a eno se ye nso ye ne aduana hwe abradefo a ifra asase tokuro mu ne pie ye ba ne ye kana ma akura ni ja do ma fo ne ko pie so munyo na wisie wo ho se ye soja na wisie ba enom do om soja ko obi amisa ya sem do om soja na duro suminya na wisie wo ho no ma hu se obi adika soja no om no bo ago se na himfo na soja wa hai enom se ani asuminya jebi kankan fran wo yi adwo a wodie ya nso na ya soso ye ja ya nso frasa si tokurumpie ani ekana ma di ani mu no odi jabae nti asuminya fo no mo ya duanafo omu na ye aduana manu omu ne di doma afo achi se edi yaka aduana pani na akanama ne pie wodi ka baaye a wo be ye abusua ne ti ya frɛ na du anane na du anane eno ne ma ibenya ye kana ne herazon dia zi aduana no ye doma ni na sumye wa freedom a kwa jankunan bokuro eba
Labi wano di akwanfuo na ko abeto no yafa no sene na wobetimi aboa ne atete wode ne de bene na kosa no abeto do mo ho sa no se ne momienko na baabi ebeduru ebenya somdwe bia ne atena de wo mu beduru do ma ho no no mo besetere ye ho no mo ye se aha ya duro ni de ebetena no se se ebetena ha de ne ye do mo ma ye insuru bia ampa do ma di asante so kakra yakumu yakwade ye ho enu ntini ebenya akurefure ho bechem enti wenu aye keka ni nyina no adua na piesie eye kwa agya nkonan bokuru na esanse wo hene ene dabusuana no wote doma enti yese doma ya adua na piesie na ne manu eye sumunya firi se jakura wodi firi he ko no duru baabi na obi nso aso ene ye pese ye kan so wo nton a ya na bible say Adam ni Eve na ifiri wo mumu ye so ye na nanom abakosem no ya na nkan ye nkosa na maka kire mu mpani se frinchim kirebu ni duaware kasa frinchim kirebu ni duaware enti ebre semu no de obela ka obefibia no a wo nti bibia se no se nipa nyina bagi atum ne benya dom a ye pe ne wo matia asemi ya tete semi ni afia de a ene na wo ti ana so afre wunua no no so aka bi na Mr. Charles adwuma a wo ye no na ye hunu se ye yira kura ya de nton so obetimi abafie nti yesremu ebusuya adua na otwa brade eho enti ho na medi amai na medo asepi na se de opanyine ne kan no se dwumadi ye ofene se ye wakona subscribe hwe on ne fana so atwa subscribe ayi kokko bi mu me aso na like ade aye se kokromotire na ya ye ne se ne wo ho no me aso na share na obesunye bintie se na de bisa agene dwa na o kire abakwase mu idin kire mu kasa bin kire mu kasa bi adane first na yanka ne sa titi obi ka titi obi kire dwumadi na aba miti cha shows so make or break aba yonana medase se ye hu nton ne emmoa enam muso ba ya yedomo ye bonu beka se symbol na se emblem ti se hu se wo ye ohini bi na se wotina dwam na se o staff no na se wo chiniye no di sisu ne ye petiti a ni se Asakyiri fo ni se ye kranman ya otu agya ana se dua edi so je bi ye se o dua na fo ni won fresh munya obefri doma ana kumawu omunyina ya duana fo omunyina ene dijab ejaye dai ebaaye na saa no se miedwane nia fa se miedwane nia mechiri krama ya na ana se woma awose me pekrama bewe se mi Asakyiri nia awose me nim abo pete ye ni enhia awose me chini pete ana se awose woma me pepete bi di dware na me be strong me be like me timi ye den osunsumu etesana as we racha asemo bi say there edin say there Elijah kan kire ne bofu pani say ene se wu jame ho a ede na abaya mame
Osi bisa me de me nyama o mako asoromo. Osi me mpe bibia se nyansa. Osi we misa wi ase afefe de. No we misa sika no we misa ahode enti. Me di we mu nyina beka nyansa na we bisa no ho na me de ama ho enti. Ye ka soromo atro kronkron mu o de fo kese pa wo atro kronkron ni soromo. Se ma ju so awurade ma menyansa na memfa memu o man ahimfo dodo sei na bisa kwankyere o ma bisa kasa no ma bisa nimdi afiri nyame ho se awurade mama tentere ne akoma na memfa memu me man entansi ye kan Ɛkoɔna me bisa se amoa no moa no de se de yokuni nware yokuni no se aboa no odi kai ba ye na amode no ye mo akene boa no nso abeka busua ho me se dormaa de knama bai na knama no be so ja no mo de knama ye wo mo akene boa se knama na ma abusua na nye dimidi a ene nka duana ni de kakana ma yunua kaye Asakyiri so so koto se pete ewu otumi fa no epene kura bre efrise nyi wo ma nka bepim ne ti wa be ya kine boa ama wo mu de ye kekan nyina na nsa na wobeti ase no eje se ye no wo kan si na wutie wo hye na like wia na fi bibia ya kan ha wonti ase wa bere wa bi wo fi anu afre no abisa no wo kan se vofra afre ye na ye nyinchire mu a ebema wonti ase na wie mu die ya damase Ɛkoɔsi mpia sare nanano yayi yedi enyi osunu akiye bepon Ɛkoɔna fo na me boye mrani Ɛkoɔna fo mrani ebu omo mrani se ko simpi asare enyi osunu ko ye bepon fi se ye kwaye britu mu ba bia ye betena bia e wasumura ayumso forest ni forest ye keka ho Akan na ni wira mu yedin na ye ni asono na etete ni asono na tete o enti Ɛkoɔ eni wira ye fra ni wira mu nantwie no se wira mu mu ana ye fom ha ana ye kwa ibretu mu pabo a wasunu ni ho wo a na ye Ɛkoɔ na ye Ɛkoɔ na Ɛkoɔ no mu na Ɛkoɔna fo enso firi baaye akuraji maye kokofu ni bofo akuraji ma oye kokofu ni bofo ewa saman na unimutuo tuye pa akuraji mana ni nam hamwa akawa yo kwa dakuru bia akuraji ma sori ya woni nam hamu pe abuwa bia kunu pebre mu no okohunu du akesi ebisa ase nyina apra na muadoma na mo awodua na se no ebre dua no nso ye nya hwe no eye ne nwanwa efiri se ebre oku eda okohunu na mo no na eye dwada ti se go sudwa yum sudwa kasapi dwa nkredi sudwa tepadwa dwa kase tachime dwa no musa na wo akuraji mane na wira mo pie dua na se no si no pebre se pa na dua ya se mo tietia ma ha wira nyina da bi emo ya e badua ya se die me ba bete na kura adwuma na eni honhom
enti na woni ani na adwena nyame ma no ne se onko na wohweda onsa mra duana se bi o mehwe na wohweda ne duye no oba duana sentam okope doto emu odina mfnama mfam wura doto num na odina ni ate ekwan se wohwe mo akora wo mu baduana se enti hotimi aye proprasa otewa ko bwana pa na nkuno ko ndu se go sudwa ekukuro no ohunu se eko buru be ahenum ena ato santene na omuba opege tuo pe no osidabi emoi ba ye be de me firi se me ye hakura me de me hunu mo a yebomu nanti bebiri saa bi da men kumu mo ayi bi na mahwe de mo ayi eko emoa no bedru duana na ase aye kokwa akura gimete no omu nyina betwa duana se hiae akwansrafo no nanti moa no so omu akwansrafo omu nanti asase na no nyina pagya ye hwene se wodasani bi hu bon ho no omu anti bibia anka no omu hene no omu twa no hu hia no yi ne ngumagu ho no obedane nipa oyi ne ngumagu ho na fe obia ekono bia ni nyanka made anu ayi ne ngumanti omu ayi abobo anu akuaku enkokurafo de emrewafo de emrantie de enkwala de omu bobo na akuaku sa na obi ayi ne ngumagu ho abehu ana oso banche na okogo sujwa emwa we ya wa mu basesi ya mu nkuta yenkura sesi ya wo bo adani nipa na wo mu soso niema edi kodwa eyi akura gima nwanwa na isanse no oye bofo na mpanimfo aka se bofo fura hayo mu ba na bofo gu na prehwe mu a yemisa na hayo mu nsamunti akura gima ba fie no anka hwe osako odwomu okohwe se mana ohu wo mu ho no wo mu ogo su dwom emema papa bi no atintina gramo na na wo mu wo wira mu wo no ohu wo mu no wo mu odwomu ana okoye okohunu saafo ni nyina ewo dwom edina awotwe no asako te wo no wo mu abane na atwemi ensa no osidabi ansa na dance ebebemu no gise maka chire nipa da sani no gise me fa nipa ibi kotena me fie ene matimi aka ne ho asem ndi ni prensa so na emoa no woro wo mu ho akodwa no ohwe ababa wo nwu wo mu da na ni mpoku atuatua ho tum na ohwe no a ode ne nwuma no gu ho a wo mu kodwa no akura gima ko fai ofai odi ko fie ko ma na bere wati asabrewa ade ya mede ma we ko pem semi da bisa sana mahwehwe ade no na ade amame no madasani bi ansom abrewa bowura ne mpase no yi atam kese e ma ye de ko nwoma no egu mu abrewa bu aso na da ne da nyina se de okofi abrewa wo mu abekọ na abrewa tene kwa no no obekọ na kuraji mama ame no otene kwa no aboa no nwoma ntira wawe ya edura nwumre no se ne makwa akọhwe se moa no bekọ na se de mafa ne nwoma no obekọ bia akuraji ma ebo no mienu ko no miense adwadifuo krakra ika etutuo ahase eba no akuraji ma sa akote ho na moadoma no nyina befa wo mu nwoma no oba ne de no wa hunu enti wa entimi yankobi uchini wa kwapim se moadoma no nyina kra ne se wa nya nwoma de ane ne yansu yentimi na ha yebekọ oba ne sa na chibesi timpomu ye kwankese a adwadifuo nyina afa so bie no na akuraji mafa sabu akwan koshia baba no bra na nimu abiribiri be no nsia ne fa kobo no nso abiribiri uhunu nipa uhunu ye yezanza akuraji made wo hunu dada ninti
Oshia obizan se oba na nwumidwa ase ane na ma wose minimi nuanom ne mabusua na baadwa omu nyina akọ iwuru kwai nso min kwa min timi nkọ ba bi efire kwa wa akura gima se mi nkọ fie na koda mema ne yakatre ma de okeka sa akire oba no wapene wode ni ko fie ne kodai o manyi sen Ijade bia oba ne kodwomu a wo hunu ni nuanom so wo ma badwa na nwoma bai ena oni wo mu edibeko akura gima no ne maame ne te woko oni na wo mama akoma du emanum dako na o maame akura gima maame ka je akura gima Obaya wodi ne ba afia maami wo som me papa minima dia amababere wada ho obi ho a sebe mamu asen kura me wura wosie onya ne ho ade ko ne kope na busuafo ne pe nipa ni nkoja ne koyo oba ne ho ade na kura agi masiri woni tirimu se ehimfa no obehunu akọ no ekuru mu akoye ehimfa enu obekwa akohunu kuwo no akoye ne ho ade Abrowa kachira akuraji maso koyo obaye ho ade ono so nim ntrim pefe se obaye nchipa no bi anim hefa nam de ne ko mit chacho na wo hwe no me ko break aba me bana na beto aso akura gima ne maame aka kire ni se won kowo oba na kire akwai no won koye ne ho ade na efere se no oba be wudu na wonye ne ho ade akura gima ne yire ne da ho da suom no aka kire nse maame enne ukura da dwai enne yawo da dwai enne bena da dwai ko na ko dwom wona wuru so abusuafo aba aka kire o mo se mesina otwesenne meja wo kwai na ba ka kire na busua pani se ni kunu ebe no ho ande na yawa ne wo ma se oba no wo twa wo wie ye no oni abrewa no wo fia no wasi apene na abrewa bisansa ade ya o se nye bibia na wo kan wo na adwene mu se ntimi bewu ama nipa da sani asiye me mi bewu ekuo bi na mi bewu ha ame nipa da sani ne besie me wabra mi fura busuam oba ni si apene ne to abrewa ne tirim to sha akura gimanti benada bi ene o ka kire na yire nse kina kodwom wo kwa kopro busuafo hu wo mo na se wo mo kwa eya akoja wo mo kwai Baby omu beko bia kopem se mehu se wudi mu aya ekire se ya ma oda memfa meyo ho ade oba ne srei efiri se no wenim baby obenya na nwoma no na wadi nunu no machi ade achi ye adwa no hwa ase no bo nu ndudu ba ko na kura gima yire adware asisa ne ma kakra no wasoa eni ama mi kodwom abu na papa se mi nkopem abusuafo se nde makofi akoje me ho ade yo ho nkrata nyina bre no a nko be ba ye me ho ade ntimi kwa ba bre wase eni e wo ko no eni nyame nko na sabra akuraji makote dua na se anopa wukuada no a na yire ko no ohunu se mo na saba enti ohoma muani nyina ko odwom no eno okoje na yire nwoma ne firi ni maame wo se afi na nwoma na ode ma no ebra so so ohia na
ɔde yɛ n'adeɛ akura adwuma kɔgye nwoma no sɛde ɔde ma abrewa no na saa nɛteɛ na baabi a ɔfa aboa no nwoma no hwaa na ɔde guyɛ ɛfiri sɛ na akura adwuma ka kyerɛ nso ɔkɔ na sɛ n'abusuafoɔ no ɔkɔ a ɔni wɔ ɔmo akyi nkɔpem sɛ wɔn bɛka da kora a wɔmɛyɛ no ho adeɛ ansa no aba ɔkɔɛ na wɔ n'ani agye wɔ no ɔmo adidi nkɔmɔ a na yɛ ka sɛ biribi firi huhum mu ba honam fam ne sɛ yɛdi nkɔmɔ a yɛdi nkɔmɔ no huhum mu na yɛni ne honam mu edi wɔn hyia no wɔn di nkɔmɔ kora yɛsɛ metɔ nkyene metɔ makondeɛ yɛbɛka no wɔ kasa mu amu ate na huhum mu nkɔmɔ a wɔn di nso ɛno nko twa ne ho a ene de mi wura se mo kwa mi nya makwai mi akura mi ko hwe ba bia ye ba ye besue na che enti na de mekwa akogya makwai ebo be no nan ekonu num na akura gima de nwoma na kogu ho da no abafie maame no o mo bobo enwo ekona de mekwa gya makwai mekwa akohwe mi nchi kakra ba bia me firi ya mbedi nipa fam okoye moa no nyina dane aboa no bi afa ne nwoma wa ye ko no omo ko no hunu se ne nwoma no egu ho fa ne nwoma ne sei no di ko achi ko wiram no wa mafie bi o manu dia ba ya kuraji madia ne manu abaya kuraji ma ema bofo no enti se onye Ɛkoɔna ni na o se wo be pebia ware aba no aka kire se akwala awi oye kuo bi nana ɛkuo ba bi na me ne kofa anu ne ba wo ye na wo ye ɛkuo bi nana edi se wontimi nkrokro no a na ba ye ne basa fama de esim ho enti Ɛkoɔna fo na ma ye hunu se mema ye wale ma ya ye nkrokro wo mu na sisi wo mu emde fo na ye se ye wale wo ba esi Ɛkrokro no na de wo mu se Ɛkoɔna fo ema ye tirinye ekwa wade enya wale pa ye betum be ma se die kura na wiye ye no nyame ne begina kira na ye basa oko enti se be ma no so eko wale anu aka jenze se de me ka kira obi se wunu aba ye obi de hye enti wo hwe ni ye no won so hwe odie ye ene ma wade mu afutuo no bi se wunim de me dimi de efiri ena me nso me nim de wodu de efiri enti esi nyina ebo ye ho kokko se ye ntena so wi asetena ena ye di aba efiri ho ena ma ebenya abusua ye kuo bi nananti ekuo bi nanani esi Ɛkoɔna fo ekuo bi tiwira maboa bi osunu ni wa ona wo ho ye kwa ye bretuo mu no ono na kuraji makofa anu nti Ɛkoɔna piesie ni kuromu adwafo eho na fokwasi firi abubuade ekoto no se de ebrebi ne eka no ho enu firi edamase mese ebenya de na enye de ni pepe eni nyame pe na ba bia nyame ani hwe no nipa ni hwe ho munya botre se mo baso yasene na mabu yechi dom mo ba hye na ma like dia eni enipa bebiri wa kira ya de babra mu ana me da se miti cha so na wo hwe na Ɛkoɔna eye buffalo enwura mu nantwie na nantesa buffalo wo baka se buffalo wo mu nantwie nti so wo so hene bi atena se na ne chairman no staff no ye di Ɛkoɔti na ese so na se ono ohene na achi ne ye Ɛkoɔ bi ti na bi ede ese so ana nantwie bemben bi na sisu a no ye Ɛkoɔna ni minton no o chiro se minton nie minchinie wona michini ana me free nantwia bemben bi ana
itire no nkasa kora mposi chairman no staff no so ya de aye aheneman saka nyina ye ton obohu obi na nantwie ti ya de aye kawa na ehye no obohu obi na ya de aye ka na ehye no na enton na aye ka no nya santen ku na wo okosire mu a o mu nyina wo santon no bi na esanse wontine ka santi ene nese de asante kasa kura ye mani ye nananu mu mpesi yesu ya nwoma nti poto kasa bi nti ye mpesi ye besu ya nwoma na eye saa ne sirimu nso aye yesramo munko bisa se nenkre musumu ma ho no nananu mu nkokurafo edi ka bako e benfie ba hinum ni apemni no no mo ye de ne ye wade Ewa ba kan wale sem ya bisa nipa bebre esremfo ni nyina kan de ye akanfo ye die nyina bam ye bako YouTube wa wo men ha onso be she na wasem bisa wa bisa ye midas na nande bisa sakasewi subscribe na share na like na na se mutim be so yase na dwumadie ka bia wo hu be timi so mu nko ade a ono so wo mmere ye betena se yesi nkunya na tete obi ka tete obi kire dwumadie no ya to aso aye o mi teacher show ni so ye jemre ana se ye dan ho aba meet chow show you go so on ton so na ka Asakyiri waka Aduana waka Ɛkoɔna na de ne to so ezi afum de ka kwa wa ya na ta ma nkunuma asene ne kwa yi de enwa afum ya de na fukwa bi e wa bi ya ne ho nkunuma asene ebi awoko ho ba na age na awotwe nkunuma nso so ye yanyini esi ekotie wo nkotie obeko na ya denden na dwan ni mpani si sefu kwa wa ta ama nkunuma esene na kwa we di etia nti yetene na nsa ka sene ebusua ho asem obi pofo ntwi asem na ye kan na asem na ye kan ye kama na kozi se edu ofura mpofo ntwi asem na ye kan amakum hina asem na ye kan kumasi amakum kan ton a e frɛ na Asene a o mu furi kumasi amakum o mu piesie eno no mo woni mo amakum ena Asene efu furi wo mu ba no o mu de Asene ene apan ene pie edi wo mo anim edu wo mo ba nti wo mo nso a kine boa no ohunu wo hini bi apan si ni kiri yeso a o ya Asene ye ohunu de ya Asene esi ni kiri yeso a eye apan edi mesremo Asene efuri kumase amakom ebra wo mo ba ye no wo mo nso bebo bra wiase ye na Asene abusua bi fra danse oboase adanse abusua no ba bia wo bekwa akoduro bia wo bekwa akoti dinisi efre na Asene ye no na yafa ne setete kon na nananum bo ahwetie na ye dwane no unuanum bi na akotena ho ndu ko ba bi ni ase abusua bi wo ho na ya Asene
ufura santimem na akwa wakokwa umem wakokwa apemmem okoni ase Asene efuoni a ukoduru hɔ a tete enu na ma abusua ani ahenie eye nwunwunan firi sɛ me ye hoho mfiri kumase akupie ko apem ye nyina ye Asene efo endi se fie no a mekosue mu no be ma nim na konwa dam na sɛ daache akonwa no gba am se ye nu ye obeto ye ne ye tena ye ma no hwɛ akonwa no so ma ye na sɛ daache ye nchirima no bi be ye ya yaje ade na ni huna de a ya na dibi ai dibi tam ade bi a wani ahunu ko da no me kwa na duane bi mi kura me kan minya akwafa mu aka medi na mi twamu na me yonko pa ne yira ye kwafa me ho na wote ho na wodi ja ka duane we nam ko dokura ka mi ko fie se ma ne nkoye ma ntimi onu bi ja ka me de we de ma kono dodo ye kan kwafa me ho a ebi fire ni nu hu menkan ya ye de nwo efitwa ne nkete ne ye de nwo aye no na tetefo fire no kwafa me ho nye nu hu no ni Akan dini pa efra ne kwafa mo duane ase nananu mo ye na di onimu ye pa no enam bia bi wom enam ayaho momoni wodi atieja betum wodi niema bibiri no wodi aye na duane no esan ni hwam ni denti wutimi di saa na agidam se kukuro so siwa wase yase pani bi okoya na se ye aduane no ma no na ni denti wodi ya afi no ntimi nsore na no pa no nso na se afi no obekokwa kwa obekuta ni buchia antwoma na mode fefa buchia ho no tete na nanu mo France ye kokuta buchia na ye kokwa ye kokuta efiri se ebo miensa na ade asi okura na ade ntwoma no fa ho age so ade enum ukutem ansa na ode ade na fa ho entimpani wo fe no buchia ye kokwa ho a ye kan se ye kokuta buchia ye kan se a onya kan ba onti ase ayese penye ka se metumi ho wa ka kire se gobi on kam sa onti ase ye kwaja na bia so mi ko mimini manim eno na nka ya sante obia nu a wo ko se be toilet anaja na bia so na wo chimu a wanimu nsesa no bia bibi ha no sa na wo chimu a na nanimu anyinya bia no wa mimini nanim ase se de nanimu tie no wasesa no endi kan panimu okodua so na ye fire ni dua so fire na janan fire no ho na ubisa pani se na wo kwa was mimini manimu ambase se ya izo kwa se de tie bi obachim kasa no eni ho se de obi atworo ena ya sante no esunu bia ne panu obatu no odufie kasa nso nyu obi adea senyame no na eka enu aka se makase tiawo ena mema udibim mepa wo chewa untimi nkase kasa ye wo dia krobi asante kotoko onu kura dibim onkan asante kasa ye ne dia fise dua bi bobi so ansa na duru hanu kasa enka body enchire mu no said the bible kan de na nanu mo kan de na mfa ho Asene afo firi dua wuye tokuro mu ne pie dua wu a tete wo kwa ase ye kwa ensin enkurase fo ne abokurubu oboto manese ye obakọ na numa no tetale wo nyina na awuo no ho ye beda ya boni mu ntokuro sa dua wuye no mu na Asene afo firi pie no wo mu ba no no wo mo Asene apan ine di wo mo anim na we di ekura mama na mentafre wono kakra we ka ho a ne mpensa so no bia ye dwuma di ye di na aka nkurubo mo wate de mpenefo ka mo wate ne se nkurubo ne ye ade nkunkuru bi ate nete de aye
open here pank and netia wo sie efiri sie mu na ode wabro kuruwa like round kitten obetime de atwa bo anoma would be shataya mu catapult. Now you pelt the bed with it. So until you would be catapult no why the wato na eba no mana no mana fratos me kuma no mano saa time na enoman ti say no kase bia me wo to sika ana me wo agyan sika na mo so onya ade bia obetuma twemu man kakra na onya nkrobuo ni bia ebo anete de afransuo abobo no round ade agu awiem ye de agu awiem ma na wo ayi den sabe ni pampo de boa moja bede ebeba utmi hu then na David de kum Goliath is a Bible story in what follow. You see David Ɛkoɔna catapult and I said tire no geji ne he o shede geji osporte Goliath mama so no de ebobo saa bo ne kro anyfin penis nkrubo akrabo ana akrabo krubo akrar kakra bi ne guna preaching man asesen ho za to ho sa no ma bi so pe no wagina opro no out it me bo pro squirrel ekum rat it me kum ha it me kum grass cutter akrante ne apesemo aboa totebo yin ekum mu sabe nipa mpo wo de bo so elephant ne se nkrubu a mu odine it me bo no pra no tin panifo so obako ngure mu ase me nkrubu we matuduro we to sano we mashada na makuru round tron round na wa pack bia be 100 na gunu no de ko o kongro makope na maye dai abafie na ne wife ene be ya aduane nkrubo no sa na kire nana ye say nipa ya wuro ma pf no sense ene a chi ne du manim to so nana Asene efo pie ya no omonso asante man omu yebi Asene omonso omu wudini woko adanse memu Asene wo ho woko kwa memu Asene wo ho woko ochi memu Asene wo ho omonso pie ya no omase betrei inti omonso ekun jiji nkuru ne ade inti Asene ye busua kese ba kon wasante memu a omonso be ye bi bo asante man na wo ma chine bo ade ene apan ene Asene apan abo apan ene bat nti wo ko ba bi no mu pie ba no mu se mo ne di omanim emo na me na kire kwan na se de yi ere no mba ye o ma china boa ya kansa achine boa akoye se hunhun mu ade ho achine boa na akoye hunhun mu ade wo mo ba no wo mutumi ane kura wo mo no eni sa moa no wo mo na se wo mo pesu wo mu ye bibia moa no wo mo bisa wo mo enu o ma mo wo ma kwankyire bia ndi e ka so obi a chine boa na boa no wo ma nananu ma kwankyire wa bra wodi abusua nanim eho asem ena ye kan ye nka chi wade eho asem e ka sa chine boa na kire sa boa obo busua no ho bai me pa jo so wate di American no so e vize asonafo na so na free mali ba no unse wo mutenetena ya bedru songa bedru amanti fifamo enti baabi wo kura akosiri mu baabi ya wo mu wodam bi wo matudini se so na dam asonafo ho na o munsu firi bae no mo banana na so na ene di wo mo ni won se ye di akobe enum enu na American na ze di American ye enton fufuru asem na American asonafo asem na American me say Asene afiri kumasi amakom o mu firi dua wuye tokurom
ele pie na nsa no omu be pie se de aduanafo firi buo no mu ba kana ma ne di wo mo anim no o mo nso firi dua wuye no no ma no de da mu no mu ba no aboa no ho nti na okoto ansin a wote akuase na se wakọ ansin to da wo nyina ho a okwa ye bonus ye kwa emoa bi pie te sa pan ye fro o man ansin kete sabira na ba ko fotimi ko gina wo nyina ewuo ba ko betimi akumansin be wo ha fi tokuro ba ko ansin be du presse ko da tetawo wo to fadua no ho abonzi ye progu fom sona fone fi mali asuna na kasa mpapa mu nyina de efiri Sudan na bae kasa we nyina efiri Sudan ya no mo ba songa ni bae wo ye tane ba ni nyina no na ekon ni akosemu ntini emu tete so nyame ya doma kina na da bia e betena se no e beka bayire ba salfo na ma enya bayire o ya frɛ no odi kofi ya be ba beka ho asɛm enti misrɛ mo ya ka asɛm bia ya na momie nhwɛ ba bia asɛm no ya di fire ni ba bia di aduro me se na so na de asonafo no odo wo mo ba ye nyina efiri Sudan ena ni ye ba na kasa mpapa mu eni edu anu yafa to zumuti wamu asunafo eti wo ho se waka jem se yanka ho asem yemfa nka ho aka nan meet Charles show na mohwe na na se wa bre enye bre a enka obeka asunafo asem no no nya bia ye dai ati wo yasunani wo be so hu nchi de enti papa so yasunani ene subscribe na like sa video na share dasane na besa betina ne banyam na kunya so na wa kire ba bia wo free o se na so na no free mali ene ebe o pia no sirem kasa hurufa so kasa nentem ene yese asona na so na ofri esere so no free ba esere so nipa ene wato sirem no ba kri obepie enti na asonafo ti ewa he na se asenefo dia wa makom Ɛkoɔna efre dwafo kokofu bofo jima akora jima ya kire doma otwea no kamera na ejetwe na no doma asunudwa omo ye aduanafo one doma o ka Asakyiri fo dia kire na fo ruwa o ya sunani yasimunchi pa ihwema do pm first pa no ya so no frisdom ene na eba mit Charles show ye de enton no hunsam besi hane enton be eya be nwotwe yakam nan Akan nan ye de bo so daachi medasi